What yeah, be announced. Oh, yeah, the dear Cassia. I need to be a soldier. Come on, somebody put on your I'm going to spend it. So when you're senior, I think of my police. I think of my Sunday. I think of my Sunday. I think of my Monday. I think of my Sunday. I think of my Monday. I think of my Sunday. I think of my Wednesday. I think of my Wednesday. I'm alright. Ashanti Regional Police Band and Wakara. A year, your fire, Yagina, Ura, Toto. Then I walk down at the AJ, that's the Yassi away. Say yes, Wama, Mosu Yakoya, a mother Lunami and Sam, Umbonese, a 13th February. You may offer at the moment, Fiaya. I'm watching on Andy being so. I don't know soon I can watch here. I bet you see here. A bottle to pay man so at the walk. Tafo Amusia. If it's Yama, Yama Trassi Ewa, Naya Trassi Ewa, a Chaya. To be answered, say a year, 13th and 14th February. Sabe to be Sir Alfred, Professor Kofi Abraham. Professor Kofi Abraham, Ebe, of us many so NCS in the home. You go so I come with set of a Kwame Tonto. Then I walk in that and ye a Bafuchi, a contemplative. Some Professor Kofi Abraham and a Basti. Professor Kofi Abraham and a Basti. Professor Kofi Abraham and the Basti. Offer as many. Na offer as many you need to be a. Only me and my comrades. Omutie the future 20. And offer as many baby we get. Eh. Che. Every year, so about and Sunday, you get me? Yeah, Buna. Sorry, Buna. I saw it back. One in the Honda was sure. Yeah. They will so at our say of a 1 to 2. Sadly, Mia Cassa, Libya, Aquasibuna, Banahem, a fellow, I'm not beginner, I will hear we say. In the Cosa, Quasibuna. Kwasibra, no be able to be here. I don't probably say so. We know good idea. Kwasibuna, Bonio,
mea me bunu yɛ so yɛ na yie nanso kɔ baa ne ne no eti ma ne kasa wiɛ mede ma se bebree sɛ ɛyɛ mea me master ɛne me nua panyi na mɛnyɛ yie ɛnyɛ hanko ne kyɛm so ɔbae aha so waba na da biara so mene ne te kyɛ sɛ mekɔɛ ne mmɔma sɛ wɔno sɛdeɛ nɛ kanedibire wɔ no ɛnyɛ me koraa na ɔwɔ sɛ ɔbɛtena ne nkyɛn na ɔbɛda ne nkyɛn nanso da biara ɛma sɛ mene no dae ɛgyɛ no meka ne sɛ woyɛ ɔbaa nka wobɛwu woyɛ ɔbaa nka wobɛwu ɛti ne so meda no ase bebree sɛ da biara so ɔde ma yɛ sɛ ɔba no nua dae na nti prɔf ɛda ase bebree de bɛkyi saa na mmom mɛnyɛ wei mewu a ɔno ara so ne ba bɛyɛ m'ani Bravoche waha. Nana. Yeah. Aye, nana. Aye. Yeah. Nana. Namuche. Kwasi akofo ge ya namuche opo namuche waha. Namoya dia. Yeah. Na Kwame no deɛ Kwame no deɛ wɔyɛ somfo ma yɛ nyinaa manfoɔ nyinaa Kwame yɛ somfo ma manfoɔ nyinaa ɛkura me na manadwo a wɔkɔhyia